Ena samono ya to din se ya beji Yesu Kristo adi na yewo enidaso se yewo nkwaje ewu ne mu. Ose esese yetumi ekeka ye ho. Esese yetumi ekeka ye ho. Active. Amen. Ya bene mu ya beye Kristofo yi. Yen keka ye ho. Ewo Kristo ya bene mu no. Keka ho. Show active. Amen. We should show active in our Christian life. Esase yetimi ekeka ye ho. Amen. Wonim se yewo Kristofo bebra won ma beji Yesu Kristo adi nanso omude omu asie omude omu asie omuma enipa mpo hunu se wabeye o Kristo ni ye onipa bebra omude omu asie ewo Kristo a oma beji na die nim eye ne fere dwumadie bi kura na de be ma no a ompeso obeyo ase wakokko ne ho da bi se onipa kokko ne ho ewo bra wabeji Yesu Kristo dia ewrade mpesa na emwa ye huhu mu mpeja ene nkan kro ene nkwaje a ye hwehwe ewo Kristo etinana dwi memia wo gidi ni memia wo Kristo ni odofo a ye nyina enya gidie baako ewo Christ Jesus mu na ya gini dia ne ya de ho ato ne hwi ewrade asem se yenkeka ye ho. We should be active in our Christian lives every day. Emawremfi ewo John chapter 9 verse number 4. Yesu Kristo kan kasabi. Ose adichi wo hui esa yense ye yede wo soma yen no adwuma. Adichi wo hui se me no mienu ade be kyen ye na ye be sore efri ye kete so na ye wo dwumadi hodo obi adie esase ye de Kristo dia nso ka ho. Amen. Esase ye de Kristo Yesu die eka ho. O Kristo ni a waba Kristo ade akye a ewrade fam dwumadie bai ena wudi anase woye ema Kristo ne fam dwumadie bi epeja na wo baabi. Matthew John chapter 4 verse number 9. Ose adichi wo hui ese yense ye yede osoma yen no adwuma. Yesu Kristo bae no ono na adwuma obeye ne se obo asempa ho dawuru. Obo asempa ho dawuru. Na wasade ohun konkro tumi a ewu ni mu no na wasade a cast demons every nipa so ama nipa nya wogye. Ohwe adwuma Yesu Kristo ba asase so be pa opama homone firi nipam an wasansa yarewa. Yes, it will preach we na wa yes adwuma na ka ho enti ba wo ba no obeme nipa wogye ene fa hodie. Me no mienu abaji Kristo ade achi anamontuo ne tisei ade achi enhihye tisei ade abachi dadwo da yi anamontuo ne tisei se kame se Kristofo bebrebe da sori a onamu anamontuo ne nko a ene de eye pa
Fisi ye bedi ye benom ye de tibetu baby abusua no mofra no ekunu yire ma enema bebre. Nanso asma meken ye onipa bebre ho a said the wa ho fama adwumaden wona komo de no aduane wo ho se obedi kura no wani na adwene nyina wo adwuma obetimi ye adwuma sa na ni wure fi kura se ade achi fiti anopa kopim be se wia dumienu anase wia no mia sakura ni wure fi kura so wani diye it was say say the whole day kura mi ni diyo enye bibia ho adwuma no a oye no honam fam adwuma no ho mmode mo no ama ne wure fi kura se wakoto koko a ye hye ne bagim ne wure fi kura so asoma akora amana koto awacha bere no ne wure fi kura se omfa aduane mpon kana no eye adwuma no ho dadwene eye ne busua ho dadwene nti eye ne madachi nti amen na se eba no Kristo adwuma fam nso a sen na ya ho keke sitie Kristo my ma me no mwahia ene message ne say esese ye tumi keka ye ho ewo Kristo mu enye huna mu say ye dada setena de mu Kristo fam na meka eseme no mi no say ye keka ye ho enti yemi say ye ho say enti sade ye wo brane ada agema ye honam fam anamonto bi a yetu a benefit ye no say bi na ye nya no Kristo adwuma mu ana Ebra ya beda ne Kristo foi. Se bi ne nya no me pacho Kristo adwuma. O hweme wo abu afa. Pacho bibiri bu afa. Sa ne nya no e wo Kristo adwuma. Se ene ye nya ne sa wo Kristo fam de a ene na ye tu sini kakra. Na ye tu sini kakra. Enti nana twi amene wo hie Yesu Kristo anum asem wo futu nsem yi ade die ne awobrase madofo no be pamochew mom ye nwene ho nkwachiri efiri se die ye nyina yenka hunu se atemu da ho etwe. There is a special purpose for us. Yesu Kristo fra wo fra ye free ye busua mo mako no wan fra ya ma me paacho bebre eye na asoru mu anase ne mu anase wan fra ya medina chi sa akwa. We are in Christ for a special assignment, and that assignment must be shown into this world. Yesu Kristo be frat as fast as this word dear Juma obeye ne share suafo ne nsa esuafo ne so to aso kodu baby yan yaba beto aso ana yabeye esuafo ne nsi anemu edu yesu hwede ne mekro momi yan hwede ne mekro ya wo keka ne te sei wake up ya yebui hwe nipa ho keka wo mu hwe nipa hwe ahokeka nipa bi wo ewo mepacho wake up yimpo a ekoso emu hwe nipa ho keka on say no aye life no e dofo baako actually God should bless you e dofo baako e ba life no so and obetro comment and was say hey, won't you go and watch the World Cup, the match? The bro futia when you na say, hey, now match na kosko no ball no unko hebi. And what this said ye be a twaso. Me can comment no. Or me yonko, or my downfall. Me can comment no. And I'm a me preaching in, I know you teachings and I'm a silly woman to them. And I'm ignore the message. Me we yana na me tena se na me dwene ho na kire se ase ewurade adwuma no ane asempa tre ne nkire kire a ye no isim se 1 asemfa so ni so number 2 ase me ha me ho anase ye ha ye ho wa ha se sei bonsam de nipa dwene bebre adwene edi agoro na wawie nipa bebre akoma afiri Kristo ene na asem so ana wodi wiase na hye nipa bebre akomam enti na akodo point bi se ade bia fa wiase anase benefit onipa nipadua bia no nipa bebre wo mu adaje na hoɔden a wode na akoma ne na adwene nyina tu ho anamo beto okra no a
ehia Yesu Kristo na no nti wode ne mogya abɛyɛ mpatade amaye no yɛmfa nyɛ nneɛma a ɛbɛma Kristo ni wo obewu ye ne sɔre no ɛso aba mfa so menka sɛ bɔɔrɔ yɛ bɔne bɛre metwe wadwene si bibi so hwɛ Kristofo a ɛwɔ brane adagye yɛ campaign ma saa nneɛma no enti saa na ntinka yɛwɔ saa ho keka ɛne gyidie ne saa ensi yɛ honhom na yɛde yɛ Kristo adwuma ne yie a yɛbɔ Kristo ahenie ho dawuro yɛyɛ campaign ma Christ the kingdom say Yesu Kristo ahenie no ɛtɔso mienu na ɛba enti we Christians yɛyɛ campaign ɛho t-shirt ɛho de wobɔ machines na ɛfa krom na media hodoɔ so mepa akyɛw enti nka obi nte nsakyera enti nka enkreti awareness mepa akyɛw nka enkreti awareness nanso yɛ mo dodoɔ no a yɛ Kristofo dodoɔ no ebinom jai saa no montu no ana yafa nneɛma tra mese yabɛdi Yesu Kristo akyi ɔdɔfoɔ ɛsɛ sɛ yɛkeka yɛn ho we must be active owura Yesu Kristo te soro ɔhwɛ yɛn ɛnkanamo ɛsɛ sɛ yɛtu ɛne ho mmɔdemmɔ a ɛsɛ sɛ yɛbɔ nanso bebree atiada owurade nkae na ɔmma yɛn kanya honhom owura Yesu dinim ɔnkae na ɔmma yɛn kanya honhom Yesu Kristo na ka wɔ sɛ adekye wo yi ɛsɛ yɛyɛ deɛ wɔ soma na adwuma owura Yesu Kristo dwuma die gu ahodo bebree obi deɛ yɛ preaching obi deɛ yɛ futuo obi deɛ yɛ nkuranhyɛ obi deɛ yɛ mɔɔde bo afoforo obi deɛ yɛ mpaeɛ obi ɛdɔɔso bebree obi deɛ ne so ɔbɛgye nipa nkwa ɛdɔɔso bebree amen enti ɛsɛ sɛ yɛbɛyɛ Kristofo yi ɛsɛ sɛ da ne da nyinaa no yɛdwene owura Yesu Kristo fam nneɛma ho bebree mpo ɛkyɛn yɛ dada setena emu dwumadi hodoɔ yɛnhwɛ asɛm bi ɛwɔ Romans chapter 6 verse number 19 to 22 Romans chapter 6 verse number 19 to 22 the book of Romans chapter 6 verse number 19 to 22 yɛntie deɛ ɔsomafo Paul ɛde ɛkyerɛ ne anwummerɛ ɔse mo huna mmerenti ɛna mɛkasa mɛkyerɛ mo nipam na sɛdeɛ mode mo honam akwa ɛmaayɛ ɛde som efi ne mratodeɛ kɔɔ mratodeɛ mu no saa na afei momfa mo honam ɛma ɛmfa nsom tenene ɛnkɔ ahotiem verse 20 na ebra na moyɛ bɔne nkoa no na mode mo ho ɛwɔ tenene ho na ababɛn na saa bre no munya firi ɛnɛma a afei deɛ Mwani ewu wɔ ho no mu saa nneɛma na wieye owuo na afei wayi mu afiri bɔne ho na mosom Onyankopɔn yi mo wɔ aba ɛde kɔ ahotiem na wieye ɛne daa ɛnkwa hallelujah adɔfo no a yɛhyiam ɛwɔ Kristo mu sɛdeɛ daa yɛyɛ no Awurade Yesu Kristo nam ɔsomafo Paul so eyi yɛntɛn we yɛatɛn yie ɛna ɔse ɛbra na yɛnya mehu Christ Jesus na yɛwɔ wiase na yɛbɔ brabɔne yɛde ho ɔtre ne ho kyerɛ sɛ abrabɔ na yɛwɔ mu no yɛne tre ne ni twaka yɛne Kristo ni twaka yɛne Awurade mu ade papa bi ani twaka yɛbɔ bra bi a yɛpɛ was a sabre na yɛde ho ɔtre ne ho no ababɛn ɛnkɔsoa bɛn ade papa bɛɛ paa na yɛnya firi saa brabofunu a ene yɛni wo hu no mu ano ase ɛneɛ yɛba Kristo mu a yɛbɛyɛ abɔdeɛ foforo yi na yɛde ho
na Kristo mogya na toye yamfa ye nipadua ema se tenene akode yamfa som Awurade Nyankopɔn ne Yesu Kristo ewa ahotim. If we say kania abrabɔ no mu nnwumadie ne nyinaa yɛ abrabɔ a de nipa ko wom emfaso ne so. Edi nipa ko ne guasiem emfaso ne so. Edi nipa ko seyem emfaso ne so. Nemo bra yaba Kristo hui na yɛde nipadua esi wasum Kristo no yɛyɛ ne yie ne asum Awurade yie a ɛno ɛna yɛde yɛn ɛkɔ enkwagye. Amen. Romans chapter 6 verse number 20. Wase bra na moyɛ bɔne nko a na mode mo ho ɛwɔ tini mu ababen na sabre no munye free enuoma afe die moni ewu omu mu saa nneoma no ewie eyowu titibrim anase ebire bi atwam bema bi etimi kotwem pena ho abrabo atwam no bi wo agura otwem pena na ekurase oba no eba no ho no ma bedi nkomo saa tena ne nchen saa no asa akogya no kwai ade ase woni akosua man kogya kwai na hwe ba bia ge yiti wote asi ya chiri ho ekwa wa obu okra na ekuru foforo so na wone ne namfofo no odi namfofo achi bia ba miensa no matwa nkwansini be se dio ho no makogya ge kwai owa na wo ene maminya akakra o metwa kwaisa we kugya we kakra oso nkwa ntimi ko mam kugya kakra na we so akoye odoba enya sanketo o we see you obo no life no so ebire bia na atwuma no onya mehu Kristo no ekwan ya watwa nyagoro ema ho kwai ema ho kwai kwaisa ababa wo bia no ate ahwini do utwa kwai esokura na ge no kura mpe no enya senketo hallelujah twa kwaisa eso na ge no ompe no emu achade sika kura na aka wono ho a esese nkode to aduane di kura bonso awaya magei suwan obebon ho kasa bebon ho ka ukofa pen ni pipa na o man se wo nweke ka wa bo ken this brand we are say ken ka it me je plot bokasa je plot anka utim se ngobit mesifie so that say enso ankwesiaga ebi kura timi do obi koto adwumam obi bokasa ni na brabo nyina so utim se ko wafifiri fe nanso na nyema bi ai basa obi nso so owa eno so obrani adaje se tutrasem pa town killer eye ba wonne di eye ni nyina nim yes abranti amu yes ababa wa mu okwakọ ye hu poster tontun sansan be ye de ni mu afirichua ani ade no odi ani mu no de danger bi ko jambia bubo ni ti ne nsa no odi ani mu efie bi obewuram kwakọ gisika efie bi obewuram so do ko ne jamahye owo hwahoden besiri pe the whole night light aba
obesiri pe the whole night. Or bra wo de be rensa. Or bra wo de be pie. E bana ko hwi bra wo mo ahoden. Just say utim say enema nkoyie. Abrabɔ no enema nkoyie nanso isanse bonsama bɔ ne panti na ɔde na brabɔ nyina masa akohwie. Hallelujah. Awurade asɛm se saa bre no ana yenya ma Kristo mu no hwɛ adagye sɛyɛ hwɛ braba ne ewom a yenya so mfaso. Obaby timi hia bema na wabɔ no wakasa. Sika kakra wapato wa odidi dwa no ofa no de bi nnuane oto ho bosses wo yese wo fa ha eyi ehu ni mfaso obi okura tumi se eyi no ni mo bia wom enya na danfo nua enya na hwe empotem okura nipa no kura mfiri ho enso so soloku ene niema ekeka ho a eyi wiase ade nti obedware apɛ ho t-shirt apam ho ntoma apam ho niema pɛ ho mpaboa wa wurawura mu abusa se hefa na eyi ne kwaso odi namfo achi saa okwana ni sika akosa no asafa foma bafie. Enti owura Yesu Kristo se saa braba ye bubu yo nyina bra ne nya mehu Kristo no emfaso be pa ne nyaaye faso be wone ne navofuo pie anwumere no nkona o meba fi agye sa ahomache wotina danfo kem ye kopap tina danfo kem ye nkwagie ni. All because of say you can say or the nwakobo obi a nsem go bie ana oto no ato bia ma no wodi akire bebrebe e de pa na wonya firi mu. Enti owura Yesu Kristo say ebra ya bane mu ni apagye na dia ye te awurade naase ye no ye nkeka ye ho be active. Enya wo monso ewo Kristo Yesu a wabedi n'achi no keka ho be active. Na wo wiase wo spend this ka basa ewo niema hunu ho wo ba Kristo mu a ye ba afode anu amoa wonsa ye bibi afa Kristo dwuma a no amoa wonsa. Mami yensum Kristo saa o brother yensum Kristo saa eja yensum Kristo saa. Enti Paul eyi yentense ebra ne ye wo wiase no ye de nipadua ma abrabo a enye eso ni mfaso na mfaso be kura ne nya firi wose saa abrabo na ye kom ne nyina no na ewie ne ye ngwase ne owuo no a Paul eka wasem nye hunamu wa ye wu ni se ye daachi atemu ada no saafo ne nyina wie ye no enka owuo no benyinya obi wakobo nsem jem. But you say, I say, a Christo for the draw saying, and a wood Christo must say, ya, be patch with me, can warm home pa. Can warm home, it would make deep. Ya make Christo mukwa. Ya make Christo mukwa. It be do for a minute where she are. Why your monso a check? Be do for a minute where she are. Why ye dear check? Aye, and as a for my common, maybe so be a benya once a maca. And I and as a formation some also who de be ho ade hia ne se wo person so ho obone ho ene de ya ade ye mask yan so ho obone ho na nya de ye ya ibenya abapapa bi o Kristo mu se esese otodwom na o konkon ho esese o para so dem ade bi ye Kristo mu ade ye nkosuo bia no na o twetwe no ho ye boba for there ya che envelope amano wanyi bi nkocha me ni adamfo bia me de se me ni obi a me de koma no. Are you kidding me? Me de se me ni obi a me de koma no aka me say ya am pass one ye. Hey, as a believer
Tim Kumena Mini Woodini. I mean, read the English, you know. He said, maybe the English in American. Roman chapter 6, verse number 19b. Romans 6:19. Or say, Romans 6:19. Or say, because of the weakness of your human nature, I am using the illustration of slavery to help you understand all this. Previously, you let yourself be a slave to impurity and lawlessness, which led ever deeper into sin. Now you must give yourself to be slave to righteous living so that you will become holy. When you were a slave to sin, you were free from the obligation to do right. And what was the result? You are now ashamed of the things you used to do, things that end in eternal doom. 22. But now you are free from the power of sin and have become slaves of God. Now you do these things that lead to holiness and results in eternal life. For the wages of sin is death, but the freedom of gift of God is eternal life through Christ Jesus. All of it. Okay, 23 and then count. We can see 22. Was a fair yenny woo and near my yenny woo say. Also, what kai those days, Abrabobia wo boy, your cry, a nano, on some vessel crab account, would be creating one vessel become. Because a name I yet do 1 year. Would me translate because it may pan as Abra and me, yes, animal. It may pan until hapa me cool ye. It may pan a me cancer away. It may pan a me boss Abrawi. And the nena, a radi yesu hon kron ati me no me and wenny. Now one may adrina a wood daho. Now ye de nanti wood crisumi. This is the time one essay yetimi a raise alarm about salvation and Yesu Christu. What they amma me no me no. Emma what dominant can share. Emma what Gia Christ Jesus said, dear man, and shut them and shakukum was one so can yam fan shakud was it. Nemo what the sick and near diaso, na shrey, and many penny there. And only a giddy for your canyon. Oh, your logo no canyon, your logo no, canyon logo no. Matthew W14:15 canyon logo no. Now be a jirini, I no shiku jasha mira, no one home. Now the potemo cra what ya brantie, or more be a whisk with jirini. Petemo what ye obey them so ye jirini. A diam wako high, obey them so ye jirini. Are you kidding me? Ababa what the same thing. Obey them so ye jirini. Now what the was sorry I walk ACA. Yesu Christo kasasa was a share. The obe ferris will be booming din kura woni penny mono. Me ferris me boni di wo meja. Any above for concredi. Inteke ka ho. Edo ho meda. Ye to aseda dwemo a no ugina ho sei. Ugina ho sei. Ugina ho sei. Dia na how. Ugina ho sei. Wano a wansa. Wano a wanya hwe na monson. Na won sei. Do I produce our besa? Yea, Abrante, Wednesday. Na dwuma die bia de bia na monson sa monson etwa say yaba Kristo mu no obika was fully active. Said ye niaman tentem ya di bibia toto order no sa ne ba Kristo dwuma yanya ne sa we organizer what ya safum ya de asori dwumadie program kesi bi baso ya de ahye ne nsa ube na wa ye no troka ayene troka okwa asori wo asafum ya de dwumadie bi ahye won sa se ye na wa ye ne basa oka so benya nhira Transem si awurade adwuma kora na hwe yo na ye ne yi na won so de ayeye hwe ye awurade adwuma yi na won so de awo ye no won so atimi akoso
Obiti me say, evangelist so jewra de so ni dwuma de bia de ntina we gina life so 24/7. Masa. Yes, ha na tie o. Ye dwuma de bibra ye di. But ye dia hye ya adwene mu ne akoma mo say, esan say Yesu Kristo wode nkwa soronko amayen na wayi odo kesie di amayen esase ye fa sa opportunity we so ni ma wiase nyina huru say Yesu Kristo no ampa waye bia amayen enti afoforo go wiase so mbra ne nkyai. The time no do nese nye yare na yakodi baby ene bi adwumadie bi bibia si lights out ene ade na ye nam kwamu ko baby akwantuo ni nema bia esase yetimi ba ne beka urade asem. Everything God first. Hallelujah. Enti Paul enam Kristo asem so atu yemfo aka kire yense ebra ne wo wiase no ye ma Kristo no ye ma kwan na ena ya brabo bibia ye ne basa ebra ya ba Kristo mi wose yemfa ye nipadua no emma Kristo na ye nsom emma Kristo na ye nsom na enyefe. Amen. Enti ene yisa monson semono guni nyina ne yiferi yefiri mu na ne Awurade Yesu Kristo opese ye ni pagya na dwuma bia yenye na nyefe evangelism na wo bohu dawuru bi na wo ta akire program asori program na ebeye ehon flyer no wonsa ka bia na wo postu what the total start what the total TikTok na wo gyeche ho what the hwe wiase no hwe said the amount si bo mo niema ho dawuru bonsam kura ye campaign mana emana hini wo mo di bonsam achi hwe courtesan fo wo ye campaign ma wo mo masters grand masters ene wo mo niema ne ade but e ba Kristo ma senete ye ba Kristo Yesu mu asenete asafo a wodemu eye dwumadie bi woni ho support wakoto se ni nua dwumani bi eye Kristo adwuma no woni ho support we mu nyina ne de kwa Awurade nje we Kristo fo ye wo kwa atwa wo se ye nyi ya atwene ne akoma na mfirisi se wanya ma sore ba enya me ne kwa sore ana ye nyi sa ayi sa tete adwene no emfiri mu na ya nye ya adwese ye bekọ ye nimu a enema bibiri bese ukọ Europe sesia Europe ukọ Europe a Kristofo dodo no a enso dances wo bete nuru kwasi ada na memenda momo nkwa sore da. Most of them, majority, when you go to Europe, a lot of countries, and as a country they claim say only a Christian country, but they don't have that privilege, that time. So they don't have that time. They say go to Europe. When I walk Europe, it be what life is so as my make me boy among country. And so dances war, but then no question and I'm menda become that. They are busy working for money. But kremoni every second, every minute be obenya bia obeko masenechi akopompai. But in which I was a grace of sanity. When you go to Europe, amen. Na meso de no anu akomam na oteteteto saa enti na otewo no okona dwuma na wabafie na wabedidi na wada saa na saa ode saa de saa na mamnya papa saa asore kura unkubi na uye Kristo ni na wonkwa asore ya na uye Kristo ni papa dabi. You claim yourself to be a Christian, but you don't go to church. You are not a good Christian. You don't go to church. Amen. Enti yanke kanye ho na yenyi ho nkyere
sɛ yɛyɛ Kristofo a yɛpɛ na kuro no a yɛpɛ mu akorɔ no ɛsɛ sɛ yɛtumi demonstrate ma wiase ehu yɛgyidie ɛne ɛnyinasoɔ ɛne nea wafrɛ yɛ no. Yesu bae wamfa asɛmpa no anhyɛ dɛm, wamfa nsie, wamfa Kristosom anhyɛ baabi kokoam, oyi ma wiase nipa nyinaa. Ti ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛsua bi. Amen. Hebrew chapter 10 verse number 19 to 25. Yɛnhwɛ Kristo asɛm bi a ɔka kyerɛ Hebrew chapter 10 verse number 19 to 25. Me kind of wa Hebrew 10 19 25. Wɔse Onyankopɔn anim korɔ ɛkwae. Tie. Wɔse enti anuanom sɛ yɛwɔ Yesu mogya mu nam a yɛde bɛkɔ kronkron mu no, ɛfiri sɛ wagu emu korɔ no ama yɛ. Na ɛyɛ kwan foforɔ a ɛwɔ nkwa a ɛfa hwɛmutam ɛne ne honam mu ɛne sɛ yɛwɔ Onyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti moma yɛmfa nokorɛ akoma ɛwɔ gyidie a ɛkyinyegye ɛnemu koraa ɛmɛn sɛ enipa a wapete wɔnom akoma ho afiri ahonim bɔne mu na ɔde nsukron adware wɔnom nipadua. Amen. Twerɛnsɛm no ɛtu yɛmfo aka kyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ kurokronkron a yɛpɛ mu akorɔ no Yesu Kristo ni mogya ne nti through the blood of Christ Jesus wagum it has been easy for us. Ebra wɔsan asɛnnua no so no a mepakyɛ wɔtie ma asase wɔ so yɛ no ɛna twɛmutam no moteyɛ nti ɛnneɛma a na nka yɛ hintaye mu ade a na nka takyebiri mu no na obi ntimi nkɔ kronkron bia hɔ ɛnkɔ hɔ nkohu deɛ ɛkɔ soɔ no twɛmutam no teɛ no ɛma wɔhunu hɔ pefee na kyerɛ sɛ obiara timi nya kwae ɛba Yesu Kristo nkyɛn. Saa na Paul pɛ sɛ ɔkyerɛ obiara timi ba Christ nkyɛn ɛma no yɛyɛ. Na sɛ wotua no mo na aba ne nkyɛn a wɔde no mogya na gyew prɛko pɛ. Enti wagye yɛn na asɛm otua fo sɛ afei yɛnya yɛadwene ne akoma ne yie na yɛmfa ni n'akyi ɛwɔ akokodrom. Yɛnya adwene ne akoma ne yie ɛbra yɛabɛdi Yesu Kristo akyi. Yɛnya adwene ne akoma ne yie. Na yɛnkae sɛ ɛbra ne ɛwɔ wiase no yɛde abrabɔbɔ abrabɔfunu. Enti sɛ Yesu Kristo mabɛdi n'akyi deɛ a ɛsɛ sɛ ahoɔden a bɛde yɛ bonsam nnwuma bere bi atwa mu no bɛde saa ahoɔden na yɛ adwuma bi wɔ Kristo mu na hyɛ Kristo animuonyam. Ɛhyɛ Kristo animuonyam. Verse number 23. Enti moma yɛnsɔ anidasoɔ nsɛm a yɛgyina so ɛka no mu pintin. Ɛfiri sɛ ɔnokwafoɔ ne deɛ wahyɛ yɛn bɔ no ɔhyɛ yɛn bɔ no na moma yɛnhwehwɛ wɔse na moma yɛnhwehwɛ yɛn ho ɛntwetwe yɛn ho ɛnkɔ ɔdɔ ɛne enwuma pɛm na moma yɛnnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom anya nyɔɔyɛ no na emom moma yɛntutu yɛn ho fo. Ɛbrɛ dodo a mohunu sɛ ɛda no ɛbɛn no. Wɔse ne sɛ ne nti moma yɛnya yɛn ho nhyiamu yɛntutu yɛn ho fo ɛwɔ Kristo. Yɛma afoforo hunu sɛ Christ Jesus ma yɛ na bɛn. Wɔse montutu mo fo ɛbrɛ a mohunu sɛ Yesu Kristo wabɛn no. Hebrew chapter 10 verse number 20. What do you hear English, you know? Seriously can. Hebrew chapter 10 verse number 20 25. What's it? And let us not neglect our meetings together as some people do, but encourage one another, especially now
that the day of his return is drawing near. The days of the Lord is drawing near. Yesu Kristo maye no etoso mienu no bɛn na ɛbɛn enti yentutu ye ho fo maye nya ye ho nhyiamu agye Kristo adi asɔre kra wo nkɔ otititi fie saa and some church members also nya de obi ma asɔre ya yentunu so anamon giving a call minua and when ma asɔre bɔkɔ de ebi say okay and ya mesere wa yerohu ma bibia antwe won sa akire ne wani ye kra nkwaje ho adwuma enti na nwumre de ndie bom na ne bra je bibia ato obo odma oye ya excuse obo odmo kra oni ne kasa excuse na all man enye reasonable na obi a wo Kristo mu a obi afre wo ne wo di sankomo we kra wa bre e wo twa so wo mo kra na wo nye serious ne no ano no na wono no kra sa atu mo nkyene na wo bon krofo aso ye wo bo no kra na ba mu abu ebi kra Kristo adwuma na wo ye no ana asore na wo bae no o face some challenges bi eto wono nkwa wo fie no waye basa bonsama you say na dwene eno di amana guma mu kra so won kwasore amana guma mu kra se wonye Kristo mu dwumadie bia na wafrɛ anase wo wafrɛ no na wode wodi ho nkoma na wo so wotu mo nkyene odam se nya de papa eseme no mie no se wo mo mmere no ye yeso mu abia edire wo mu gina ho no ose na nwere forget wo mo no jawo masem me kura no maye ma na wo tu nipa na so Kristo mu dwumadie bia ye die bia adofo no ena nwumire message rese yenkeka ye ho se wo brane adaje de ma ye ho na mfam dwumadie ni ye wa hoden soronko de tu birbie mu anamo wo ho na mfam a yenye sa bi e wo Kristo fam ebra ya beda ne agidifo yi ebra beda ne Kristo fo yi na aboa ye e wo ye Kristo anamontu a ye tuonim ye kra kwaje enti monson ye ene me kokome ho ye mfa nye Kristo mu adwuma mpem kwaje dabi ye mfa nye Kristo adwuma empem kwaje enti Kristo asem no etu yemfo Hebrew chapter 10 verse number 19 to 25 Paul nam so tu yemfo sa yenkeka ye ho yenyere ye ho yemmo ye ho so na de ye nyina no eno na ebeboa ye daachi o am ye nya pass mark se Bible say obi di agwo ko a ye mo ne nkunma hotire okay Matthew chapter 11 verse number 12 was say efiri Yohane subodin so eba efiri Moses so ebepim Yohane subodin so osoro ahende ne ye fene ne den ani ahoden so asem ne say be fa Kristo asem ya nante wo mu according to the word esase ye yire ye ho na ye tua na mo wa asem panim e di asem ne nante ye bo asem mu dawuro ye support Kristo adwuma ye bo homodin bia se ewurade a ya bedi na chie no ye be ma ne bibia efa anasa ade bia fa nkwaje ade ho bia yen ye be pagya we must esese ye pagya ade bia fa Kristo dwumadi bia e mankosuo bia na esese ya be ye Kristo fo ye pagya baro benya obi amo abese wa adwene ene wakoma na watwe wadwene fi Kristo adwuma so akọ wiase de a daachi emfa nipa enkwisi baabia no so ye kra kwaje ho adwuma enti monso ye ene
me mpem wasem mate atena saa ne mane nyina na emfata yene a yabedi Kristo achi mama yenkeka ye ho amen every say owura Yesu Kristo no a me pacho bebre wafre ya ba no wode wo bia enyina so ede ama no me no mienu yaba Kristo mu ye na wokwa wo wamema ye nyina adoma chede hodo a wo bia ewo ne de esese yaba Kristo mu wo de a wo no wo di play wo part me no mienu yadoma chede a ye wo resi wo wiase no ye de nipadua no som akono de ne wiase neoma emfaso ni so nti adan ne yaba Kristo mu no ye nye saa times 2 times 10 ewo Kristo ama Kristo adwumadi enye mpeja nti wo adoma chede yusu adoma chede kwa hodo hallelujah adoma chede gwa hodo sede na ye wo wiase na ye wo brani adaje ene emu adoma chede de ye nwuma bone no saa ne aba Kristo mu Kristo nso mu no adoma chede de ye nwuma papa wo ho bisa twa sabse ye mu nwuma pa ho model nti wo Kristo mu ye mu nwuma pa ho model na empromotu awurade ene na hini a eba no amen Romans chapter 12 verse number 4 Romans 12:4 o de yenhwe asem bi ketua bi mebubo ne ntie ane apon Romans 12:4 o de tie asem a Paul ekan ewa ha wo se na sede ye wo honam akwa bebre ewo nipadua ba akomu no na honamu akwa no enyina eni adwuma ba akono saa nso ena yene a yeye bebre eye nipadua koro ewo Kristo na yenyina ye ho akwa maako na ye wo adoma chede a esono sede adomo a wode adom ye no etie se eye nkomhye a manomfa emfata gidie nsusuye se eye somo a mano entena esum no mo se eye nkyerɛkyerɛ a mano entena nkyerɛkyerɛm se oyo futufo a mano entena na futuom se ademokyɛfo a mano enyi ne yamunyo se ɔhwɛfo nso a mano moho moden se mobruhufo nso a mano mfa animtie enyo inti hano owura Yesu Kristo anuma asam a wo maye wana Paul so ene kyerɛ yɛn sɛ yɛba Kristo mu yɛne nam hɔ kwa obia wɔ Kristo mu adoma kyɛdeɛ obia so deɛ so wɔ mfasoɔ ɛma Kristo adwuma nkɔsoɔ enti keka ho moma yɛnkeka yɛn ho wɔ Kristo adwuma nim ɛwɔ Kristo fie a yaba na Awurade mfiri obi kwa wɔse adekye wei ɛsɛ yɛn sɛ yɛ de wɔsoma yɛn adwuma wodwumadie ne sɛ wɔ Kristo me nso me dwumadie ne sɛ wɔ Kristo me de ne sɛ me bɔ dawuro yi o Kristo mu adwuma me fam kwa me de ne sɛ me bɔ Kristo asɛm dawuro hallelujah me de ne sɛ Kristo asɛm dawuro no mebɔ na me twitwa bi gu media so me de ne sɛ gidifo ekokohia mu a na me pa che bibiri metwa ho video obi preach no metwa video na ma posti edwomo koso na no so metwa na ma posti to motivate someone said ye be ya obetimi abedi Christ echi wo hu Awurade no munyam na wanyam kwaje mi Kristo mi dwumadie a medie eno no ebi ka ho a ewo Awurade nsem amen na me pacho me dofo a me wo hia won so de ne wo he obi de konkonsa oba akra hwete obi de na ntintwitwa oti Kristo asafum eno oyo sa brabo we ni achede we enye Kristo ma achede papa obu onma otu nipa so odi hu tu nipa so wonti me nyo we obede no ayo
as what take Kristo. Adofo ye wadoma chede ya soronko ubi but wumu enunti ana akahye no esesa wo respect wadoma chede no na woma ho kwan ye ma adwene no monte ne yi hunam su bia firi mu na bo ho moden sede honam akwa etie ensa aso ani ehwene tachirema se me katre me twa sese me ndimi nkasa me hwene bonya sia me ho me ma amen enti sede owura Yesu Kristo ne mu adoma chede tia wode amaye maako no me se yaba Kristo me nkoko ho. We are now a born again Christian. And the message I'm on a channel. Esase ye to make a be active, fully active. A drum and a water to me. A more be more bem. To so microphone moi. Utu when you go who be any more. Wabambu, Ubikrabu and chi. We a preacher and rest of for now what one. And then preachers be nya opportunity no kuntina platform na o preach e boss of na baso. Man preacher mo ma baso I say o make us say just me who say o mbadwini bibi esa next time kromo ma me platform. Na messages so waka na ewurade asem no tumi no ewom no beye adwuma bi ma akra no ewo ho no na wodnani akoto sofo so ana edifo penity ana epono ho penifo mutiti we die na o mahu afa afi na nensem na yira no ehu ni wodum de awurade asoma no mani tumi enti de Kristo Yesu de ama no yehu firi wo mu na ye adwuma ne se wo ye de ahye Kristo no manyam wo se bra ne wo wiase no ye de nipadua ma se bone akode ye ni pedua ma se bone akode enti dwumadie bia ye di no Kristo mu bia na nkoko ho wo fa mu die bia yo na wo yo so aye ni ye wo ye jiri ni obodon bo enka se menim bo sua o prapra dem eye Kristo adwuma ni bia yo na sa adoma chede kesi we wan hwe wo mu nanso ewa ketua kese pa wo Kristo ya na mbebe ni ba dwon se wo de otodwo nko a de o preach nko a de o hye nko nko a obu okra asaf na wo mu no na ninka yoni pa bu muti monitor read the pastor say the pastor message na sori banye the pastor message na okay kanye MC bibi ha no no wa fasu contrast no wa ye no akọ approach no wa cancel no na wo nti na wo bia ni aka Kristo asafo. It will be to make us say, as me cinema make us have no move, a what match a day. As me cinema many a castle and move, a what match a day. Really, couldn't as me see, anama met me a preach you, as me cinema met me up to you, as me cinema met me I say you, a Christian Jumacasia. Was so watch a dear no. Couldn't enya wo monson me ye ba ko no nipa bi kasai ana han ana vangusia ana menye biem ana me pasem ana me ba Kristo no enkwaje ntina mbaaye hwe enkwaje ntina mbaaye obi na mo te asoro wanya enkwaje ntina mbaaye enkwaje no so hu oso hwe ibedi watem ibenya kasetia ibetwu anim ibebu anim tia emuye no se eno no wo be mena betete no abehaw no akodwene wi hu tudi nyina gu achi na se be na Yesu ba yora ni banka mfa no etike kan fully active omo ka ho asem na wo ye no more na hyewo no mahu ne sampa de oswafo Paul ka se de akura na betete be ni Kristo dom no na bam ewo wa brabo. Amen. Enti enkuransha yehye ewo ye ho no ebeboa ma onipa bia timi di nsi ye ne akoma pa
ɛde ne dwumadie bi a odi nti nipa no kofie a odi ani gye na ɛkɔ ɔto ano ɔto dwom na ɔhyɛ Kristo no nyamfe sɛ na kome mu no na ni agye wama me kra ni agye wama me kra ni agye o urade me kra dofwe wama me kra ni agye wama me kra ni agye o wama me kra ni agye iwiase agye nkwe me kra dofwe wama me kra ni agye wama me kra ni agye o wama me kra ni agye urade me kra dofwe wama me kra ni agye enti yaba Yesu Kristo na fe na ye de adwonto Ephesians chapter 5 verse number 19 adwonto Ephesians chapter 5 verse number 19 esese ye wo Kristo ye keka ye ho na dwumadie bia ye die bia no ye mane ye fe ye mane ye fe ye de Kristo mu adwonto ene akoma papa ene enegye enante hallelujah ye de akoma pa enegye enante Ephesians chapter 5 verse number what the 19 what the yanhwa asem keto abi Ephesians 5:19 what the Ephesians 5:19 what say monfa semkuo ho dwom ene ayeye dwom ene huhu mo dwom enkasa nkyere mo ho na monto dwom emo semkuo makoma mu emawurade na monna agya nyankrompon ase ade nyina mu ye na wurade Yesu Kristo dinemu na mommere brɛ mo ho ase osuro mu ɛwɔ Kristo mu aso mrasa ndi adoma kyɛde ahodo ekita yɛi a yɛde yɛ Kristo adwuma ne nyinaa no afi na de anigye ɛne akoma pa ɛba yɛ mu evize so obi mu obi abomfia obi mu obi animtia na sa akoma pa ne yɛ nyina de yɛ adwuma no a obi adwene ba yɛ fine ti nipa no ho a no ɔto anigye adwom wɔ ne mu ana ayɛ kama me say ebe bi ase no wo so ɔto no ayɛ monso awre ukom sunsun no ɔto ano ayɛ monso Kristo ni no ɔte asɔre fi no ayɛ monso ɔba fi a wayɛ monso na wɔ dwene medɔfo de wo dwene ho ene monso na wayɛ no o ma bonsama ho de ayɛ kɛse atia o ma bonsama ho de ayɛ kɛse atia enti na no ameka kyɛ wo sɛ yenye nyina so anase ne da so sɛ ye won kwaje wɔ Christ mu ti sɛ wo to adwendwene ne tugu na yesi ya adwene pi amen na ye kentene ye ho ye kentene ho wan na wo awrewo mu a wode saa nyama wi na no wobɛkɔ na wɔse wo monso no wɔse yento ayeye dwom ene huhu mo dwom yakoma mo nkyere ye ho enti saa dwom a ya to no pama werɛhoɔ saa dwom na ya to no pama werɛhoɔ ɛhyɛ wɔ kraden ɛma yenye ni dasoɔ ɛma yɛkɔ yɛ nim bebere enti kentene ho waba Kristo mu you are now a born again Christian sing along to dwom Kristo to dwom wɔ krade nenye wama me kra ni agye wama me kra ni agye urade me kra dofwe wama me kra ni agye na wo to dwom aye yiwre aye yiwre ye waye na ye ma ozo aye yiwre na nsɛmbɔ aye yiwre na ye bossa ye waye na ye ma ozo aye yiwre ye waye na ye ma ozo hallelujah. Na to ayeye ne aseda dwom de ye huhumo dwom so a wobetimi ato a na wo to ye nuan magirifo no mo de enamfa
Yenuanu Sunday churches na adwuno no mo to no mo de o de fra ho konkon aba na brabom na ehye woden na ebubu adaban na ebiebi kwai eka wonko atodwom be say eka wonko atodwom to Kristo ho dwom yenyim monso yenim firi ho na Paul to Timothy was me mo bi mo abrante a wo ye na kuma abi Kristo ni tina ora ho no obamu obu aseni da so bi ama because of honam nyama nkitikiti bi so ne nyama bi oh tugu ewurade bre so no abaye bibia ewurade de bre na na de hallelujah etu wura Yesu Kristo enam transem so akakere yense ye encourage ye hu ye encouragement enti yemu bia ye fi se ye nya ba bia gina anase ye fi se ba bia ewo no eye kakra no wo mu aka be pacho bebiri omu atitiemu amaniemu anase omu nyina so no enwie peye no we should encourage them. If you have that power, you can encourage that person and lift him to somewhere, lift her to somewhere. Yensu so yehu. Na enijia esesi enya wo Kristo mu no entimi nwepe. Amen. Afei Kristo Yesu mu anamontuo no ya na eboaye bebre. Ahokeka esase enya no Kristo mu no esase ye dia na montuo ka ho tena na me ka sori asem no regular church activities fa ho hye bi yes fa ho wurem akwanya ne ba fa ho wurem 1 John 1:7 what the way 1 John 1:7 yenhwe asem kitua bi enche na me pon na say me boso entien 1 John 1:7 kasem kitua bi wose na se yenam han ni mu se ono nso ewo han ni mu na ye wo ayonkofa ewo ye mu na ne ba Yesu moja no ete ye ho efiri boni enyina mu. Ura Yesu Kristo no masemene wose se yenam han ni mu ya braba ye bono ewo Kristo Yesu mu na ya brabo kronkron na ye pepe pa eno na edi adanse se ye ni Kristo wa yonkofa na ya yonkofa ye ni Kristo wono eno no so dware yen afriboni so bia mu enti se ya na monto a yetu no Kristo mu church activities jumadi ehudo bi ekoso wa asorefie ye de hu wurem ye se prayer tower ye de hu wurem online de ye de hu wurem ye ka babro misua ye bompa ye eboa ma wo ye den na bonsam anase bonempo ntimi mew wo de asoma make wo de adofo no se meboa bonkanche me se meboa obia wo de ne hu wura church activity programs mu ebia o mpabom anase Bible teachings, Bible studies, online prayers, and I say, Bibia for Christo Biano, Obia, what didn't who would move biano, spiritual level and physical level biano. Say any background, not now, Papa, or ye. Or when we ye. Because now, generally, the piano, na me cry, make why sad ye, na me cry, no, say many be quasi you, make why sad ye, na say you, make why sad ye, say your bonny, de be a white and active. Active na ye say e wo Kristo so yes na me no esua urade asem 24/7 me pacho me ebebe mu se me kwaye bone ebebe mu se me kwatwe mpra ebebe mu se me nkono mansa ebebe mu se me kutwa nkontombo bi ebebe mu se me nkoye ade bi a enya na no it will never happen but the moment we nipa desane wo ba ye mere church activities untimi fa ho nwurem wo untimi mompaye dwumade bi e kwaso online ade bi efa Kristo dwuma bia no
untimi fa ho nwura ma woyɛ mmere na bonsam wiaw na waba wo nkyɛn na oba wo nkyɛn saa afi no de nneɛma adefedefe sem saa kakra wode bɛba ho so no na woni Kristo mu biem afi yɛhwehwɛ wasɔre fie a yɛhu tam ɛsɛ wode kɔ asɔre a na wone nam baabi yɛsɛ club yɛsɛ excursion so kura nye Kristo mu de wiasefo de na odi akyire open hair wo hunu obɛhwɛ no ɔne namfo na odi namfo akyi na ɔne nam basa na ni bɛba no so no ahwe ase na ni bɛba no so no na wabɔ fam na ni bɛba no so no na Kristo mu adom akyɛde a wɔde ma na nyina na adum wahwe ase wɔ Kristo ni mu adom akyɛde a Kristo de ma na adum egya na dum enti regular adamonto a yetuno Kristo no very important. Yes, very important. Enti Kristo ma me say esase yetume keka we need to be active in Christian life. Be active. Like I say about Christ Omokwa. They say Paul in the Romans chapter 6 verse number 19 to 22. Was a brand new word yase. Shabrabo bonny your boy. Ababa went to make us spending 1 month. And when the boy in chain. Bema na kwa wonim na busuafo mu nyina wonim bema ne fie we kan wonim bema na busuafo enso wotimi nya kokodo ko spend bia be 3 weeks 1 month 3 months e wo bema nchei bia 1 week e wo bema nchei so that say ko spend sa eyini nyina o all in the name of love e wiase de fine. Nanso so no se Yesu Kristo mo kra na yesi ye 1 week watch night ya onko da waba Kristo 1 week watch night onko enso bra no wo wiase no na owo bra ni adaye otim ko da be manchei na wotwe obesiri pe awensa obesiri pa to chacha obesiri pa me wiase ade bone nanso ka kire ne se waba Kristo mu watch night 3 days watch night 1 week ontimi yo wode nsema yie no ho ano na beden wenye wosoro ahoden wo ba ye den na medofo wenye wosoro ahoden and this is the time wa esesa ye kentene ye ho na ye ma ye ni ba ye ho so ne huru ba bia ya ba no we are in Christ. We are no more in the world. Ye ni wiase biem. Meka wiase a enye abraboka basaya ne brebi atwam ne wom. Ye ni wo moto nkwanta ya pai. Enti kane abrabo a ne wom a na enya ye de sum efi ne honam akono eti mu de spend your life. Ye nya so mfaso no. Ye ba Kristo mu. Ye nya sa hoɔden ne times 2. Enfam promote awurade ene ye kra nkwaje ye ma nipadua no enya nyina so bi wo Kristo etina me memfa me lifetime ni agoro no. Yes, me when it comes to nyankopon dwuma na se Kristo dwuma me nka hoahoa no but me ka de ahye ogidie den nobody. And I say, "Cause woman, we omani a din, and I say, woman didn't see a pay ye Christo Duma, and what ne passwa. Me kahubi. What brandy and daje, a ban evangelism, I am ready. Christo Jumum 24/7. 24/7. Now, Tamana me sue Juma, Tamana me sue Juma. Electronics a drada manel duru dasa me to watch night those days every Monday in Shotokura me from Monday bia that time na mo mekru branch True Fit mekru branch Monday bia na me to watch night in Shuan 2 I'll go na me the bicycle. Which bicycles have 4 years.
betne kumase foforo bicycle ena me brother Toma me twi sa 4 years ena nam de kɔ me de kɔ adwuma bicycle ena me de kɔ adwuma ena nam de kɔ asɔre ye rider 4 years non-stop de bia mete so to bicycle so sa non-stop every blessed day. We police in here wish ya me bibia ye intact me helmet hyɛ me light bibia ye adwuma me twi sa 4 years and one am de kwasore from estate to Mercury and the accident so die bebre accident die any bebre nanso ne nyina mu no awurade ye dey agye me an ye gyina mu abepem ne a ye guso a ye kura Kristo ahyede mu a ye de aguso a ye nante. It is sa ensi ya toma chedi ena me pacho bebre me no mienu aba Kristo mu no me di awurade asem kenya wadwene eno akoma se ebia na owure fi wo ho. Mr. Johnson say osoro hene ne yefa na ne den so e de wa anya din wo Kristo no amu ani anya din a wo bu okra na asoro fi wo okra no wono no beye tumi tinimu ofi abonsamfo akowura no mo se omonye gye wa ne gya asore no enti ade bie no no abeya a wono nkwa beye ne fe enti obeye ye niam bi sa don't mind her, don't mind him. Dia urade dia mano ye no Kristo asafo nim abonten ye ne the same thing abusuam ye ne the same thing ye keka ye ho a urade die bedura akiri se ye keka ye ho a urade die beye biribi oma ebinom talent enum talent mienu ne talent baako no de okeka no wanya bia nka ho de okeka no de talent ni ye adwuma no wonya bi ka ne de ho de wankeka no oye monso na wo hye wanko na no se won de wo mpe no wasem no ekowi ase de wo kora ne agifire ne nsem Ewurade nhye wo de no nhye me de Ewurade nhumi mu ye mu ya ba Kristo mu o me ntimi fa ho keka enka se me hoho wa asafonim na wo kwa asori anu otetetete akwa asori monso kasa nipa ho ni nipa ni nkomo for free Ewurade fie na wo no Ewurade asafo Ewurade nwankuo na no makohia kasa nipa ho na me de na me pass bia na ye pon ye krikiriki no akofro ne ka krikiriki no o meka so mpe nipa ye wo Kristo msane ma no twam obago shi anokwa se na meka no ye pon ye krikiriki ona ekro krikiriki enke Kristo asafo de ke pon a ni obi a chiacha no yonko efie boko wanwan eso obu on mo wo ho no ma eno so ye boache bidi ehwini mu bon wo chia no kwa no ai se chill safo no nyino mo ye bonsama ahoye atene mu ohwe odress ade aba asori na woni bi ohwe ka bia obe pake ne sere ya ahoye atene mu woni bi oye bonsam forgetting wo chia no anye so atwam ko nipa bibiri ewo asafo no mu a omo no so omani mote omo dwene Kristo adwene achia na mo te se boko okay yo okay nwumre beba next week beba yo Kristo nkam ho kama obu okura meeting asafo meeting ana se maku dwumadi bi meeting montwai krikiriki no okọ na so mu na enyo mu meeting no moye na so mu na enyo masem no moka na de wonya asafo ba bia na Ewurade de nimdie ne nyansa bia ma wa de wo moka no utie na wo voice out a ebeboa ama biribi asi open up for some do so mbeya no makriti na for some ana oba na be foku ana wan ana sa meko asafo no foforo makro pon so ana we na me namu din bi sa ana me da soro fo be ni asori awo pon ase oni obi ani nkomo na ti many so one time okra am say asori no kra me jai me nko bie me ko Pentecost wo ma kra na ye fra wudu ho na we ba mo na we chiawo na oni we fa ha na mu din nkomo ma ba jiri na ze
monso biase wo bia heda mfa mo na me anasa asori so matene mo kakra me komani mo na se ye pon ya na we afa de na asori die we die ade mo mpeni pa na me dwendwen sa nti me ankasa na me psyche me ho say no, I am here for a purpose. Enkwaje ntina mo a nti me okay well e bia na me be mo nche ne ntia ana me amesha asese me psyche me ho na me ha asese me apuchi wono mo kakra so what I say ana nam so ene ye dru ba bia ye dru aye ni aka wo so nti sese yitimi encourage ye ho obo ma on na masafo ma ye dindin twe be no obo ye hoho onimre da ya okay now thing it's okay, welcome, come on, like we need to approach those you will never be offer ade enti ye ni so ohye kakra no we need to approach such people ni atwe wo ma ba Kristo mu ye no ma ho keka na ayefe na what no organization na shia kama ni ya tu asafo no so nsara na ayefe we are sorry your point no Sunday and I say your point any okay any your point ya ye betu omo so anamon na case wo ma fe nipa ba ko mienu pa mote what petro gum na wo asafo no so nsara wo de wo kokura na sisika kura nka ho a wo kwa na wakohwe wo no abompa ya mom saa na nipa no say wo de omo dwene me hu o gazo on pa mo hihye obelezi gazo pa mo hihye so Kristo asafo de ma asafo Kristo asafo ejina bi na America no asafo kura no Kristo asafo bi o se ahokeka no because asafo won ma bote monson asafo won mo nkwa asafo nsra eno na me se mete asafo a me menti asore na urade boa me na se mete asafo a ana se de asafo bia mam se me nkoda no a sanuma we nyina dogu akwam ya de time be ye adwuma me mete asafo a se mo 250 mate urade aboa me na se menya land bi na makote branch ni bia me de time be ye adwuma 9 ye sha asori ase a na ya sha asori ase 2 ye pon 2 ya pon 1 ye pon ya pon ene ngoba se ene nipa ahokyera ba ene loro fe sem ne ka sem na ye kompaabo na me betena mu amba chi nipa atena ho no ma no miensa menye bida o se by 2 ye pon mu obi akoba bi ofiri by cause enkura wo sukum obi okwa ye aduane ama ne kunu ne ma the timing ebe ye adwuma timing be ye adwuma nya fe na be yire tentan bia masa nyankopon nipa ne kotwe nyankopon nyi nyankopon ne sese betwe nipa ndi ehye mpaabo a yese nonko ene ehye ase adwondofo ni hu ye beto dwom ni ahye asore na se 9 10 11 12 1 5 hours o hye asore mpaabo ase anopa 9 a eye na se so be pon 2 a eye 5 hours nti asore tie ne asore ye nyina ye calculation bibiri nim eti oha na asore na pija oha na kofom oha na pija oha na kofom wo mo mayo wo ma chedodo na de wo mo mayo ye ntwen kakra na wo mo mote ho no wo mo ye mo ana so wo mo ye nipa wo mo ye mo a ana wo ye nipa so wo mo ye nipa de a wo mo maye no wo mo ye nipa se no wo mo mabate wona ana enti nenu amasha asori asentem ne ade nyina no afi wono ade a chia wono so ma sa biu wono so twai cause enu akra me ko last week me ko mansha asori asentem omo sha ase be 11 ene ma mentwai na wo sofo wa asori niku ye ntwa adwontofo kakra de sa na asori na akula se na emutumi na ekofom amen enti ye wonema bibiribi wono mo a emma Kristo asafo emodwumadie ne nyankoso esase ye boshe nipa bienu miensa aba na makejana so
anya adwonto nko pen drive gidi ise gidi a pen drive why ye guso papa nwumru wom na wono na wo ma ba no na mo koto na mo bompaye Awurade akra bani ti mo mpabo difo bia ne ho anya chenchena ba force se uku gidi a difo nche ho nkom enya force mo amaba no ne ye bompaye wade sere ne sei ne ye bompaye ne ye sere ewia ne ye tufo die Awurade asama kasa kire wo tufo aya simple na be ha dance yan ke bisisi eredifo no mai adwonfo no mai ne tete rosa na Awurade adwuma ekofom Awurade nkae enti Kristo mama me de maseme ne bana wiye ena nwumre afutu sam na nkyerɛkyerɛ wodo amede ba ni nyina ne sɛ yɛnkeka yɛn ho ebra ya ba Kristo mu yi keka wo ho be active monyo ne monson yɛmfa nye Kristo mu ade bia ɛma nhyira mfiri mu ma ɛma enumunyam mfiri mu ma ɛma nkoso bi mfiri mu ma na adwuma kura ya bie hunam fam kura no me pa che so obotire na wo bi ba na etire na wo bebo ama no wayɛ monson a next time bia no pa che obefio o ma ho bio obi beto ade wo store na hunam fam no wayɛ monson ade a wo koye asekusu ahye woto na wayɛ style bia wadwuma no begu whether ya hwe wo mo ye big companies and I say wo mo supermarket ni ade o ye fully active you be at the danakwe am kran no mo ye adwuma obi aye active whether ya hwe wo mo ton cho ba aduane ni pass live obi akura ne chensen de ono twafufu no ono eku nkwa so oye se no se ma orders momfa we mra no sa oye active idide bi wuska and the pass anso ade bia nso nipa gu ne so mo twade na obeto ade no te kanta ho na me pa che na ohia na ote o ma me hwe nipa na nim ede na ohia ede ade na oto ede na masa obi pia kokora obi pia ko be wonu se wonyi serious obi pia ko hallelujah enti Kristo maima adofonom enana twi de amedija ye nyira ye ni yenkeka ye ho yaba Kristo mawie Awurade aboa me abenya baabi ahye wo Kristo abraba ye bo no biribi ye twem no ye hunu se ye nya so mfaso amoa ye nso eno kra da che kra ne sade be kugim se eye nwumafunu ebra ya bedi Kristo achi na asamo se yenkeka ye ho dwumadie bia ye papa bia wo Kristo mu bia mesra do fom se mumie nyina obi amone de ho moden woni bia pebiyo fa ho wurem na ye ne saa ebema ye nsoso ya ye din na Peter nom ani asomafo ne nka ya ne pacho bibiri tronsam edi omo adanse bibiri no ye nso se Yesu mayampo ne se nchirima bi ba ombeka ye ho nsem papa se enipa asmesi obenti asmesi ena wonso ana dwumadie bi se ekura timi atintim ye ka ne abo make odin ye ka ne abo apostle John owusu eche odin ye ka ne abo in the name ye ka ne abo nyankopon krofo bi ne nipa bi edin ene wo monte ase omodie ne den ne adwumanten ene ahofama ene seriousness ana edi wo mu dwuma ma Kristo adwuma adrum pempenso baby adrum no miene so let us all be active in Christ na yanso yankwaje ye hwehwe no emu adanse die bebre afri mu aba meda se Awurade nhya adoforo mo nyina se dane da nyina no mode akomapa no do ene me betena eti Awurade Yesu Kristo asem dwumadie yi eye Ghana time 8 p.m. ebia Ghana time 8 p.m. every blessed day ana me pacho your life so a ye di dwumadie team da so ye salvation hour eye enkwaje ebre beda se woni metena ye follow me abet me follow me
and I'll call me bio me profile preachings bebree and I dey go YouTube Ojewura TV oko ho nso a messages ahodo no a enti ni nyina akwa go ho enti me da mo nyina ma se ma menko ahoma no so na ne woteye ene ne wosu afiri mu no wonso akwanya wo mu a obetimi akami oba akosia diamond o se rade ensha obebre man of God amen and awulezi ono so a type aba amen we do for user of fran wa hye ne ntomatade ne mebise ne di ya na user no do so no do enti minim ne ekobia okay awulezi o say I am blessed today to be here amen rade ensha we should be active in Christian life. That is the message for today. Mamenko eye obakosia Diana ana meboa Diamond. Okay. Mami akosia Kristo asundwe nka. Pampacho enka usu. Mo ye papa. Ye nyina ye ho ye. Ene de ye ho afo Nyankopon so asani abehwe ene de. Ene mani gina so futi se start ye ekowi. Wow. Ya me aya de pa. Ama yesu ansem ni bebre. Ama ye hu ahokekan se ye nya no Yesu mu ni Kristo mu. Onam fam ni nyame adwuma ye mu. Ahokekan se ye nya. Ankokwa me ate ase na bibia mu nipa fam ko ase de adwuma time ama bra 7 na de bia obatan a ebeyi wadi. Yes. Ebeyi wadi. Na akwantu mu ye de bus, wo de bus e kwa adwuma, bus ne bus 6:30 na wakogina 7 o'clock kwa papa. So papa na eko. Iti Nyankopon adwuma ni mu na ese ye de mmede na Nyankopon adwuma no. Because no ye ne ye kwotwen no nti wo bada wo se obi ama ekwa wo de koto fa wo de sere to Nyankopon nim. Omo be bada si Nyankopon wo adi nka tie wo mpa e bonda dadadadada. Emu ayaba. Nti ese nya opepa ene adaje wo Awurade adwuma ye mu. Ye de ehunam nyina hyem. Nye se na me ko 7 ochina me ko 10. Na me ese wo time ne active. Nti na adwuma de say we should show active in Christian life. Na adwumadie no the pa se de ho hye Nyankopon adwumadie no ye ma ene pa ode ma ye ne daadi wo ye sankani ye se wo gye adwuma nte se osankani adifo na ahyase adifo ye twi bi fa ejamu ye twi bi fa ejam ene ye den so nti ye se ye na enchiri ma no ye so ye hu se Nyankopon adwuma na wo fala asa wo be hia amane wo be hia okon enso ne nyina wo ma wo gidie tintim a wo be di nkunim open kundia bote na bonye easy sa but it is soon yaw Nyankopon na wo di soon yaw sugunu so a onyina ni inta de bia na de se Nyankopon ti ba ma de yehwehwe na brem na yese nuanom se ane ye oni yeti Nyankopon asem ntuba na de odo ni gidi abeka ye